sound enti wo so wobofo a mabofo no mfa yemfa ejangu yawam na bofo ni nyinam na wo ginam se bofo na aba so a na wo gina janim se bofo na aba so a because anya no man tina me cho se ye ne akonfo no ese ye familiar what ya se ba ye ni yusu ye na ye no ye yusu enti ye won se sunsun ni bia ka se ti akonfo da o se sunsun ni bia ka te kira asofofo bi da ebi sida enti sunsun ni a opentokwa no onye sunsun ni mopa cause sunsun ni ye ni e dia sundie nenam ye mpentokwa bigiri se mo ne eye abode ne nenam bi se ensuo bi se nwia bi se mframa eno no honhom sem enti yesu sunsun fo no ye di bofo na ye adwuma ni esa ye honhom dwuma okay ba yo obi a no wo hia honhom sem ba sunsun sini so bofu ntimi sini so enye sa obepem bofu ntimi nsi so obepem bofu ntimi nsi so bofu na wan bofu oben na ode ne ya adwuma me misu adonelja misu shama misu jato misu mimio and I'm saying Yusu Yakubu yeah Yakubu no ye den adonelja de se enim dada Yakubu no or the seminar neighbor or the bottle sign ho obam so a or the bottle bag sign ho na seminar woman wache ebi also so a wache tofe ejina mo abe tofe ni jina mo the seminar nso so jina wo ma favor seminar no so no san seminar no so no ameda no abeka kire se na me kwa me nko marketing ko to seminar wi wo twa seminar na kire me nti nya me na me yo nti me ko market me wo de ya me ye na me wo de o kire se ko to seminar wi nti me ko to na wa ye den wa ka kire se me de ba me fa ngu bag ni so atiase enti obi pese wo husunsum na anya me yo me wo frɛ me a me ntimi nkawe sunsum na no pesa asubonte me tia no tesi a me no kasa me manim bi masum bi basunsum ne bam so aboa oboa lord kwan ko be gina ka be gina ka kwa be so mo frɛ ma ne sane na me se abibinwom e fa bibinwom ne ba it is obi wa sore dem na wa mfa bibinwom na so mo tonto sansan na ode eye dan asamonwom na e frɛ sunsum bia ntimi ma no ye charismatic fo omo so omo yusu nkonko ene angel charismatic ni timi ka se erade bofo ne me kasa so nti omo timi ti the real also obi o yusu angel nta na me chose se eni ebusua ni mu a emfa wow ni atwa de wa se bofo nso du ye adwuma wie a no sane friso a enso ne ye ne se oba normal na ho na abete video bede ho na be se video ni ho na abete video se wa jaw also we usual we say se wo yare o da hospital mpaso kura na e bo pipinwum na o yesunsunso ni na kawa wo betutu infusion na aba ye adwuma wow etekwa yes abeso akoda ko yes abeso o say se de wa be show mu wo yi nipa foforo enti wo de ahode enya wo bie mu body ni na gina ho a eye te se wo na wo gina ho but enya wo bie ya hwa de wa ase emra sunsun no esane free ante so e ba wo so no se ne de wo ye e direct ko ba bi me bodam kakra ko na me mpese me ye nti ye ja me krakra e mama utia ye ya so yare ya so wo nyare ase wo ho sa na ye nti wa anya na e kire sign se wo busuam ubi bi ye bi e be fa wo wow ubi bi ye bi e be fa me mama e fe no prophetess Vijana say wa o say the otete me so am spiritual father upon say 2 minutes wo nyina so nya obi yes I say we nya sunsun ni an kire say spiritual father ne wan waja ne wan enti ebusa say we sunsun so ni na hwan ni waja hwan na wo gu wo me yegu me wo 3 times so ati say me yegu me wo me ma me ankasa na nasafo bompanse atonsu dompasa na nasafo na na maame wo na nasafo no ye sofo panya na maame hyenase ti na maame ye adwuma ma na nasafo okay ti na nasafo no me maame adom ne ka no papa ko fa ni firi nkonya wow na papa twa timba
to kofa ni firi nkonya na adom ne ha no omu ni ma de koro na na tafo say eh bofo na pes bofo na de ne yadwuma ma me bofo na friend Michael eni adoni agya me ma mo tinte so bu yafun so so kona ko eno ano ya twede wa ye wusunsum ni bi ase be ogina nsum no kanche frɛ bɔfo sɛ nso bɔfo no ndome ya abrantie bi pɛ mu ya bo adie kan ye ɛyɛ prophet Azuka o frɛ no ɛyɛ odifo o yesunsum ni wo so no nye osore ni o yesunsum adwuma se obi o yesunsum adwuma ya obi o ye prophet any obi o ye spiritual man spiritual person now tie me Azuka asem na nipa kan yenyinsi ntinchen ne enka yasem me de compare ade ewo momosom enfa compare ye me si yenyinsi nchen okay na mama mbusa o say mumu de no budi nso ye adwuma ma me di nso ye adwuma mere pe na budi nso ye adwuma oh nso de sie de ye adwuma ni ta ba ye ntwama me di nso ye adwuma ba me nkotwa nsuo me komunu me nkotwa nsuo ne ma adenti o say enye bibia na ese nipa hu nsuo no timi wale de hope 3 4 5 6 7 utimi wale o utimi wa hoodin betimi a betimi wa mranim sa yes ye sunsun soli ni bia ba bi wo bia na soli wo nsuo na mrebe nso na mo de ye emo mo chemo mo to mo pete eno ejina o made e to me pete sese emo se emo aye no aye na mo de ya kwankere no na ejina de enso na mo de ye sa se emo gina ho madom emo gina ho madom madom ayo atoko eburo gari na wo mixe ejina ho madom na enwoma nyoma bi ejina ho madom ntia anadwo da suo no na wo to na wo de freedom ade ba chine nipa gu asole sa ade na mo ye no enipa bia na timi ye bi anase o se ye pa mo nase na mo kira kwankere obi abetimi ye bi but me cho se woni bofo a obofo no wo zetie bi o se woni bofo ana me ba bia me ma asole no na wo na ma me mu enya se makwati asole o ma me na wo no wo so ame kropo ho ano no o free don pass se don pass no don pass na nasafo no ne wo fa na nua na nasafo no free mu nua ene be fa da no oye den odane asore no oye ne aba afudie bi enti ama asole ni nipa nim ena me ma me nsusu kacha nso mra so ame ti ma me na nsuo bi wo ho hawo ana oba ba bia ma me wo no ho na me wo now na sofu bi nsu wo so ame kropo no ana manje wo no mo fe no way for Satan yeah o jidin papa nti nsusu le de wo me spiritual for the friend senche ne agya abawa na wo mi papa oh mami abawa prophetess na wo mi ne papa ne me spe o na gu me ho me last and was ra na gu me ya twa de se bofo sa na so wa o de enan na ye adwuma ana se 2 minutes ane pa me da se ana e wo no the moment abofo ne sane abofo ye adwuma 10 minutes pe ya kabia sa wo cha ya kabia ya wadwen nti na me hu because adonaja besa na obeti akọ na fofraba no ate akọ na fofraba no ate akọ because bofo no the moment osuru ni bia na omo ba obia be na dwuma 10 minutes obia be na dwuma 10 minutes do check do obe check pa ya wo bofo kepanyi no oba ho obia ma bi obi betima baba otimi che otimi di be 30 minutes 1 hour kura no ate ko but 10 minutes ne de ne kasa no ntie o tudu ochire mu no ono wa mewa wontie o wo kasa no adane etimi kasa ben o unte kasa no unte aye twi de but emunye ana o mu bu ababuo o kan bebu nsam lesu juma na edin Eden pa bewi na eden pa won wale te se me amedina ho ya obi se na obema ni na ekojuto eti yemra eden pa se kasa sunsun juma dipe pa na mo fapem o sunsun
obu wa omu pe yedie obi paware abofo nana sa de pa no de se bofu bia ne nadwuma oye e de enfa bofo bia o sa no so ene nadwuma oye adonaja obie kwam se ban obie kwan dabi obie kwan bretu yedie yes enye yedie obie kwan open doors open mu atoto obie okay ya kontu adwuma adiasi obie kwan bo so meska wow aha nti American genuine for all genuine purpose adonaja genuine bofo panyin no ena bofo be shama the prasem say shenkom de hinta wa nipa brabo sanete o meska wow mane wan bio ana jato ofri jato kelamali yeden ozi yeden disrenkofo ona ko chiri mi dua wo kwayem se me obi tra me ama men kasa me fa no koma dua yes so obi titi obi pa wo na sase ho court case enyoma ado andi mo ono ope munga muyanya ne enko ha ono no bam so tuja tuja mi no dia hyenani bi wo so region no kire se ono wo region enti gina ho yi nu wonye wow oni akoma obam so a oni akoma ena ba kono so e shama mimi o so ho ana jaraja no ono ne bofu no Mexican wow ndo Mexican o de perfume na ya adwuma o de cinnamon ya adwuma so bi abrabo to abenebene na odi amane a de na o so hia no de ba na eye onyawe bofu no nsimi so bofu no na ebe o me nya se me kan chose totu bibibiro bofu no aba no abekere abutua se mo ate yese monko to pan no mra monko to froda water mra da bi o se bofu no bofu ne ba bi kwa obekwa bofu no betima ka se obeda ho wow obi kwa bofu no be ka se obedwale nsu etene boko dware ya tati se enipa bia wo ne krada bia ne ne yedie eye bofu no ele mpacho isunsunfo ne na eka me de me se bofu no na de me ya adwuma nti bofu no sim so a o kan sem ne kire wie a na de ewo mu no o se obeda ho obeso candle yenso candle sin so yenso blue candle obi wa control ye blue candle yellow candle ye for prosperity on dia se obi yare ya yanu aduro nyaminam twuro nyaminam mekaw onu na be twuro no mo twuro wow yes eso wo de hot one de David sametia me ye nipa da sani a obi tu twamu a mehu no osim so dia oboa me wotemeto de obi sa me nkole mi di bone a obe oka ye wo bofo di bone a oka mi busa wo abofo esi gugu awodo ebi efita bi etuntum bi ekokọ ile mpacho ye omo asam no ka ese wo ne enyawo ena me twa se me no mi bofo ye tuntum ni kokọ da me se adonaja no ba ensuo timi to bi o wa ensuo timi muna bi o wa oye science bebre no de ba sanate ansa na obeba no so eye key na me ye ansa na obeba o ma me kome ma me dem o sa na me dem na adonaja o sane no so nti ye ne sei ebedua na dwundi sam ko dam ma me dem wow na me ne ko kasa asa na fiade na to obe cheme de omo beba asole no bi obeba bi obe ka cheme e wo ma me dem ansa we wo de we neighbor wo ne me gu ani mase nti hye ne so se me siusu a me ka ba akoy ehwade o ase adonaja yi bibia kyero abra na obe ye adwuma se obi be so wahwe bebiri emperor se no mo be so wahwe twice nipa bebiri ba enti na me say se wo bofo ho ana ansa na obi kura be ba na adonaja naka me fo tie sudaye naka chem se na sudaye no asole na obi ke no obi aba ogu asole a ansa na wo be ka na me bofo no wasimi so aka kyero da bofo no obi simi so no akwa me sign sisi na ebeto se bofo no me be yare waka chem se wo yare kakra ho namba dudu kasim be dompe sisi mbe yo ya ma na yawo me kire wadu mo chema du kopenu anu e fiade enu anu kire mi o si fiada didi aminum na me hwe bibisi wow so atiase enti bofo no ono na me de ne ya adwuma me onu na me ti o se me na me da
last 3 weeks me ba sorry ba na intase bebrebe na namanfo edi wo ho me hu sabana bi e de alata samna na ai adona jana de bai ene jara jana ba jara jana ana jato so wa put eye on me hono ba bo de oboa so obi be ku ana so obi wu de oboa zubonten oboa sa sabna no de bai na bambo no obia ne fata so nya bia na sa asore ma no obia ana sunsun sika so semina ho but no me nyo esim so anam ya kyerɛ ne ya ma me nya semina ngu o me mpesa nyoma no me kwa me semina nam sa de akyekyɛ bisom me tonton wi o me mpɛ me oye san me mpɛ na o for the Christmas oje o for the Christmas there be bato abofo ne hwe pa omo hwe me pa se adwuma na omo yo mama me mra ma me nton eso wo adwuma de de David o se ma me nton hwe sa yes o soro pen ma bo o ti we ne sika da o tim na adonaja bo minua enye mera enye de enye ne sa bia mi o mutimi be bom se me hwe o mo stadium ba o dani nu ni party se oba ebo okọ o dani oba na oba ma so ne sa ya pon a no wa mami sika bia 5,100 million no de atom table so o se nkan chu bia du o so me nim yu oba send me sika me hu se sika ba me ba ma ne so mi hu ni pakoro sa into akan chirem se me yesa me na kura na wo de me nfa nche do bi o nya ba me timi mpoka kura yesa me amatete agubo mu amesem be ye yi no se de bi nton na mamdi kan ya announcement abusua wona mo hwɛ me ye sunsum nipa sunsum difo the prophet lion aye na wase no o se wo de che free mom ye bible na menua wo kɔ no koto eye alata semna adonaja bofo kese a kyerɛ ne se bi onya bible ma na wo begye akɔ no menua wo ye fata wo sen so wo kɔ fa ka o du kwa tubutum ba for de wate o kwa tubutum na sebi ade fofofu no ene nje oso o che bible samra free friday na nkyere se o ba na se kwaje bible samra o oso ono die bofo ne sane no aka kyere no nti we die waye bi ne guo last 3 weeks me ko na amfo die adanse ibutan se na akora e samra wi ya wo nya so ko penya mi ya ho bible free eye le bofo ba no enu timi e samra no guo nti sebi nipa da se ni no ti wo sebi wona abrabo no edi womia omo asetere no etwe wo enu ti na bofo ne sanu so kenye sa ade a ono de kede bia no sa nyoma wi onye mfensi o onua frɛ number wi 0548789269 0548719269 0548719269 akra yehwa de sunsum nipa ana sunsum ni mo muntade a mo hya bofo de sane ana bofo na kyerɛ mo nyoma mo fanhye sunsum nipa na sunsum ni ana sunsum difo be na se sunsum sorrowful mo sunsum sorrowful atade na ya na yehya fine obi abit makopam bia se eso na 2 minutes dinam enye omomboa 2 minutes na otum ana Elisha o dwa but kyerɛ wade we untimi mfanye sunsum sole ma ne nyi ya wo mra nse mo ye wo Moses mra ana ye di Abraham mrachi nti wontimi mfanye saa sore we ma ne nyi nti ne pam ayu no se be abofo mbinya access abawu utimi di we ye adwuma bi twa no ho be 1 hour me bofo no timi sumi so ami bofo no timi bofo no yu sumi twa me ho saa be 3 hours ase ye normal ka metiahwe normal ka metiahwe nti tane tie nsu dwuma ne de ewo ba me ka che nipa se bofo ne sane a no ka che se bofo no semina na wakan ya me ka se me de che no eye mra semina ka se me de che no eye mra sa mra na bofo ne de amame sa semina na me de che ne de me eno de ye che se me de che ana oil na me de che no so je se me de che ba de wo mni say sa friend say bi abofo no sim so e bi a wo ba me ho de abofo no be ka abofo no ka se to dwan a e so dwan no to ne ya de ya kwankyere ne mam ha enti bofo de abofo no be ka no
ene ye ya ma obedware bucket mu no wo de bucket beba obedware 7 days obeto frida water obeto ye toni na wa so le ho wow ana nya me na meton me nya me dia eye me bra panyi dia fe ne forma ona ne kofa no aton ama me bofu na ka kire se ma me nton hwe me nton bibia o sa de me mpe e de me hwa de me ma betena ho man ka mahinta asem bofu na sane ono be ka me mahinta ono na be ka wonsem ni na so audio ye fe how be dabi na be ka de ya kire me o ka cha me kura bofu ne sane me so be ba be ka cha za akwa no ba na be ka nsem wi ya kire na kwa nti na kwa enye me ya na masane no so e na adwen no de shek sankom otetuo say wona say bo mko tena sore dem ye ka cho say erawo how no say no aka how no enye sanity dabi ho nye sa anti me nya counseling wow me mpe sanity so no me ka wasem bia nkyere mo de ma o mo mantu pa no mo nto abibinyum na tumi ni mra me so ne hwa de agoro me fo be person me de me cameras eba waso e ho ni twasiri ya na bofo ne yo abofu bu o mese o camera nti ma me nka nkyere bofo a wo mpe camera shama a wo mpe camera ya to wo mpe camera jaraja wo mpe camera donaja no mpe camera wow ti beba mra de no ja no ye be din kumo kokwa ma me fa frefo na obi o how bi no on famra ya so e mate ma bia me asebia ba bitiri kai so bi ba no we me share bofo no ka kire say o de ne how to nim dia de nyaja ba ka kire say o nya ban bo o nya yedi a obetima ye ne sa oh si e wa kwankere una me cho say ye wa kwankere wa bofo na cheche na kwankere ti abofo na cheche ma kwankere ne de me wa kwankere nya se bofo no fine bofo ni simi so kura meme wa so ne ani o bofo ni simi so meme wa so ne ani o bofo no simi so meme wa so ne ani but I prefer the angel because onu no simi so a can real life kire e bi kwa de meme ka na e bi kwa me twanto ye de abofo na ye adwuma ti ji se bofo ni simi so atade a mi hye won simi so ba me hye mi sunsun atade na wonten agro bi aka dem ana so wotumi o da am da trek o do se sunsun atade na e bi anka enti ne wo sunsun atade ni ma ba ya na se bofo ni se wono na e prescribe atade a wono wo pe wow ne se kala hunya ai eni pa bia adonaja say ne color ya yellow ne color ya white ne color ya blue sea blue ana jato pe red shama pe red adonaja no sa pe red but me she red ni pa dia ya na jato pe se oba na say yakubu yakubu no ne yusu buta no bam so ka arabic ka o ka wiza ana adonaja nso all languages China French Japan bibia o kansa na oye adwuma wow tina me cho se usu yesu solinia obofu tisusu se o tisusu a odon o tisusu a uhu eni me mo yesu sori a ne bofo ba no asa kire mu eni me aso fo di eno nyansu enya ne kure yam busa afrefo no me ye na kaba o ye na kaba ma me no so cap so cap ye free David no ye di nsuo na ye adwuma ye soa David wow me soa David ye ka se David a ihire nsusu ne asoa ba me ho no ma no monya virgin mu ni na sakokoju from afem nti ye de soa obi a oye babu because me de soa ma me otiwo a onhu bi the person nya butra on me more 3 minutes ye kase nankaba su ban ne ye anything asore ni tibia ni ban anything ye yesu sunjuma deep ye nankaba ye de na ye I dey say akompe I dey say akom into babe hume ndwama me ye de a obra because we dey kom for pepepe because nankaba no anu hye se ya wona kaba ene wo awoyo ugwa wodo ya wona kaba ene wo awoyo sorry me ma me ye awoyo ya wona kaba 12 apostles
12 and apostles ne form awoyo ene wo nakaba no ye nakaba ne na 12 and apostles ana awoyo ma me ne ye awoyo what you say but me ma me na asori din ne de Emmanuel Power Church ana na safode ne the Power Church ana me spiritual father no e the Heart Temple of Christ ministry in Senchene Eja asokra mampo onu na achacha e bofo yusu ne creator ana creator ne Aroja creator ne your body yusu body na Aroja ne tu obi achacha firi no obi achacha firi na chi o sakwatafo na yare bi da jato ne msuro no wana abodam wana so abodam omra omesonhwe omra de omra obi abodam acha omra mesu yesunsunso ne nia wo yesunsunso ne nia yesu hu ahabanti obi oso yesunsunso ne ni bia no bofu ne bowura wa yesu de wura kwayim kote ahaban ba sunsunso ne ni difo biara no yesu hu ahabanti wo hu ahabanti de excuse me ene na obofo no ene ne nkasa 0205500215 osu betima badwuma die so no so akere wa adwen de eye sunsun tifo no e ka no se ne sitie o se wiase no to wa ma obofo hu hia pe power asori a omo ye sunsun nyuma no nipa no ye sunsun tifo enye se bi o ye sunsun nipa keko ye nyina ye sunsun nipa nemom o sunsun tifo ye sunsun nyuma no ho de e hye o su abofo different omujuma na ho opa wo a o de bofo ho opesika o de bofo ho opa eye yedie bible ni nyina o de bofo ho no on de nyeso ba na obe kase na gifo wadaruma na me pe dapi bofo na asane a obe ka wo ha wa kiro nti woni enka obi ha onchiro bi bofo no ebe kiro wo ha wo de ba ye no on de nyeso ba na obe kase na hello 0205 00215 0205 500 215 02055 00215. Also, bit of a hello. Hello. Mommy, we didn't make your free. Hello. Mommy, Patrol, free a TV no. Hello. Better one net, free. Hello. Mommy, one jump way in a mababa pool. One jump now, maybe mababa pool. Any abre. One jump now, oh pool. Hello. Hello. Mommy, meet you. Famous. Any agro, I see. 0205 500 215 0205 500 215. Hello. But good evening. Good evening, sir. Okay. My name is Kakaroma. Me patcho me yare asma yare. Asma yare. From Kodunchi. Omra bof no mesan. Eja. De make atro say ko eye fie da wi. Bomodi an say obohu eya adonaja. E wo ye kropos wa me. Fa number no. Me fa number we are. Dabi. Ye be kwa be man de number na to so. Free. Me patchi. Mati, asma. Adonaja betimi aye. Oh, me si bofo ne sanea. Se nya mepe o. Asema me twa ntase me ni tumi o. Bofo ne sanea. Me bofo akada me wu akere me. Nti me nya wi. Oh, de nya yo ntwe ne bo ase. Oh yes. Hello. Too bad. When Timen Jira 0205 500 215. Osu betima baso. Hello. 0205 500 215. And now beat my first 0244 Hello. 840108. Hello. Hello, good evening. Good evening. That's your son now. Ajaya Bachamianko. Hello. Akra Majoso, Mayanko, Kasa. That's all. If you have to communicate with the boss. Okay. Papa. No. Kasa, yeteunka, kasa. That's all. So you have to communicate with the boss. Oboase, Papa.
Yetio. Actually, the thing business and cases above one Maya went to me in Opeso busa say above for nam Maya, ultimately bibia mani padas and bia bra wo how. I went to me bibia. Mate, be you ano. Na wo how ni say wadaroma. Say busa wa. No man could be very I didn't know so hwe. Okwa menka wo hinta say. There's above for so ha on the so aka wo hinta say match. Ebi so na de wo do adwen no. Na nya sanity. Ono menya adwen. Hello? Hello. Me say I didn't know so hwe. Na on kon ko kama nuntum. Na on ka wo hinta say enkyerɛw. Ebi na de wo adwen ye wo nya sanity na sitie. Akra. The Benjamin chair blay your cancer and say, me, any above and soon yedem. Okay. Now, we bet my mamma 1 on 1. Dear Mimi, who can and could deep. She said, yeah, I do need your best and name is Swaka. Hello. Hello. Mammy. Hello. Mammy, but me too, Kankasa. What's your KUMAWOOD? But why? We didn't be a free. I want a program in Shadam. But also, Casa. Hello. Mammy, also, June free a yet TV on a jump if you know. Yo. Watch our program. Hello. Me say, John wa fidie no, John wa fidie no. Yee! Mami. Hello. Papa, we need to be your free. Hello. Hello, Eja. Hello. Papa, we need to be your free. But I told Casa, what are my Casa? Good evening. Evening, say. Hello. Good evening. Good evening, say. The friend Kokara. Eja Abraham, Pacho Casa, it's you. Hello. The friend Kokara, I'm Casafi. Okay. Pastor na sofuna na no kasa me kasa di chatona the pete ni ote bofo eya tresa ogun ituonyam na bofo no bofo bi ayi ni mu atia ya na o tre ni di bofo no o tre di bi teki ebi je bofo no be ni mu che mele no bo di something at mama bofo no bo di anti ono no bofo no ye friend. Papa, I'm so what is one to the kind the comedian can I'm so what is it? I say, or say, or yes, before or what a year and cover, sorry. Then you go, or yes, Suma. Now, sorry, one or no, you be sick or shall come. The answer of a shall come on Fana one day a year before the Sunday. I friend Adonaja, Bacono, or free Jato, Papa Janisa. Jato Shama and so back Jato and so back Jaraja and so back. No one's like I just a member men now solid na me woman woo a solid no na me that's why they now even put so to me a fresh above from Masani or a year conquer behind the mammy at the wall. Hello, a solid no na me that's why they hello. Many naso. And for 2 courses, and I can see, and I'm saying, they call course, humming. Hello. Hello. Yeah, mammy, but you didn't be your casa free. Hello. Mammy, would didn't be your casa free. If I saw me as a free training, Then training us, mammy, but your young call. if I say, Mammy, but you're yet. Hey, yeah, someone Ghana for what friend, June free a yet TV no. What two and I say Casana also Casabia, ain't me. Hello. hello. Good evening. Good evening, madam.
Bajen. The Juliana. Majoso. Chum free TV no wine tio ne kasa. Hello. Good evening. Majoso. Hello. Mame, chum free TV. Good evening. En tio ho ne kasa. Bajen. Me ye juma na me hu na mban ka me ba ho. Pipacho edefie da. Share no wo kropo. Efa prefonisi ya na emboa me. Adarma emboa me. Akra. Okay. Me say ye de number na to na wa frɛ no. Why? Lati. Me da ase. Akra. Ede echna. Enipa expected the infree ya adonaja ho. Yes, I said, nipa still nipa nte. Obi ane ne som. Mem se me so ni. Also is different. Embo ramedi. Because on trade ya me ya na se. Se wote ase a, wote som na se a, obetima se. Eho enye here baba kutu baba sala baba. Mamemfa call. Hello? Hello. Yes, sir. The Great Bazooka. Yes, sir. The phone is yours or the public is yours. May you speak? So, yeah, hello, my son. How are you? I'm doing good, sir. Yeah, God bless you, my son. I just want to congratulate you and also congratulate the man of God, Prophet Lion over there. All right. He's really talking about spirituality. Okay. The spiritualities are different from the carnal issues. Okay. Every man of God has his own way of ministering to the world. At the same time, our offices are different. Someone may be a man of God, be a prophet, but he may not know anything about directions. Taking something, using something, or speaking with the angels, but there are some prophets, God can speak to them directly, but some of them God will use an angelic way to use them to some people's spirit or to minister to the world. So I am congratulating him, and may God bless him, and I bless everyone that has heard my voice, and also watching live on KUMAWOOD TV or Home TV. God bless everyone. This is Bishop Bazooka Fire. Thank you. Thank you. Say, may I ask you, without an angel descending on you, can you prophesy to somebody as a prophet? Yes. Most of the prophecies we give to the people, it comes from the angels. The angels comes to speak, to reveal things to you, to open your eyes to see things, and to tell you things to tell people. These are the things. All right. Before the Spirit of God also speak to us. Before the angels of God also speaks. Yes. So if you are a man of God and you are blessed to hear the voice of angels, oh my God, it's very sweet because soon you're there. Sir, soon you're there. Having a wife or having a spirit who always protect, and your wife also protect, which will you choose? Is that angel protection or the wife protection? The physical wife? Yeah. Are you talking about our physical wives? Yeah, that's it. Listen, physical or human being in the flesh cannot protect someone spiritually than the angels of God to protect the person. Hey, we are talking about spirituality over here. Your wife can be a demon, your wife can be the devil tomorrow, but angels will not deceive you. Angels, they are divine, they are supernatural. So it's not to choose the angels of God to protect you than the human being who is called your wife to protect you. All right. All right. Thank you very much, Prophet Bishop Bazooka. Bishop Bazooka so na den dia chim. Akra, nse mo kan nyina ne say, "Bo, nyame show, say what kind of cray. Ewiase na eto no, say nyebofo ne besane na ka bibia kyere wa. Eya wo ko bia hinta asem a, na ebusem ka. Na mom se bofo sa na so a na de. No no mu no ka ne kra kyere me. Se pa se o oba o da na ti a.
ware bɔfoɔ agya ɛyɛ ne yere wɔ sunsum die no ɛdɛ sɛ na wote wo te ho sɛ ɔno deɛ waka no meda no ase nti saa na teɛ deɛ waka no saa na teɛ ɛde mo ware mmienu ɔ mmienu mmiɛnsa bɔfoɔ ne ware wɔna wasa ware ɛyɛ mene bɔfoɔ no ware me but mmara wobɛware me a wobɛtuatua nwoma bi ansa na wanya me saa yɛmmra wo so yɛkɔ ɛyɛ ɛkyena ɛdeɛ na nipa nhwɛ firi wɔ ɛkyena ɛwɔ ɛyɛ ɛnyɛ me na nipa mɛhwehwɛ me ɔbi mɛhwehwɛ ado na agya ɛkyena yɛ ɛkyena nti yɛhwɛ deɛ ɛkyena ɛbɛsi nti nyɛ me na nipa ba mɛhwɛ but yɛmɛhwɛ ado na agya ɔsane a ne ahwɛ yɛbɛsi yɛhwɛ adeɛ ebi mu nso ɔmo wɔ asthma ebi mu nso sɛ deɛ nkɔ yi abrabɔ na asetene mu abɛyɛ den ɔmo mmra nyame yɛ adom a me wɔ so a me crop ɛkyena yɛhyɛ asɔre ase 12 ɛfiri 10 am ɛne yɛhyɛ aseɛ 12 pɛpɛ na sunsum na sane bra simple and tietia deɛ mpɛ sɛ mese bra wɔnyɛ charismatic woyɛ sunsum sɔre sunsum sɔre meyisu atumpan meyisu akoro atorota meyisu tontonsansa meyisu konka bra yɛtoa bibiri no mu bra bɛbɔ nsɛm bra na sunsum ne nsane ɔsane wia ne ahwɛ wow mɛyɛ dama no nkɔma yɛ my number ne yɛ 054871 0548 71 92 69 na baako ne yɛ 0540 41 82 78 wow bɛsɛ bi sɛ wase bisa me tumi yɛ de tumi ɛdɛ paa sɛ wonim sɛ wowɔ deɛ a wonni deɛ ne agya wonni deɛ nnwa w'anim ba sɛ wonim sɛ yɛde wowa ne yɛde wo me yɛde wo me ada a meba bɛkyerɛ wɔ adɔm a na ɛda me nan dɔm a nketenkete 7 wow me yɛde wo me ɛna ɛwɔ abusua me nua ba medi n'akyi susunsum kan nti ɛwɔ abusua nim ewum ana me maame asɔle a na me saa wɔ hɔ a me nti me kɔte asɔle wɔ baabi nti ewum phone number no to bia my number no is 0548719269 0548719269 and our phone is 0540418278 papa ya ye ne ni etwetwe kumaye eye sunsum difo a oda eye Emmanuel Prayers and Deliverance Ministry o so amekropo o so me kan kyerɛ sɛ yare ben nemomu no oba memfa nhye wadwum sɛ wo yare na eba for yaresa na ebekɔ enye sɛ wo de yare na ebisi fie o begya yaresa na akɔ ekeke emfa nhye otirim sɛ wo bɔ ka kyerɛ sɛ wo yɛ asthma ana yarewa bi dabi bɔfo na bɛba bɛsa ne aboa wo onia what way den o yɛ nye sempo anye kapre bɔfo no sane a de ɔbɛkyerɛ wo no yɛrɛ wo no mɔbɔ mɔden bɔ ho mɔden sɛ ɔbɛyɛ de sempo no kapre na wo no fa ye wo ayɛ enwoma na o ka kyerɛ sɛ fa bɛtɔ no fa ye ɔhɔ ne ntɔn ade ɔhɔ opa ɔkyerɛ wo wia kɔnɔ kɔtɔ bra na ɔkɔrɔ kɔtɔ victim things so ban so a ɛwa wa nkrabia wotɔ yɛ den akora nye ne sa ɛno ano udwuma die no de wo di bɔfo udwuma no de bɔfo ne sa ne yɛ adwuma wo so ɛyɛ wo sa ne yɛ so atekɔ ɛno ano ɛtokɔ ɛno ano atekɔ me hu me deɛ wakyerɛ na akɔyɛ kwa mi biama ɛkyerɛ sɛ yɛhwɛ deɛ anim ɛyɛ adonaja anim anasɛ akyɛ mo hwɛ gyinaja na agya to ɔmo na ɛbɛba nti ne sɛ yɛdie mmienu na ɛbɛ dabi sɛ adonaja bɛ yɛdie ɛne yɛdie na ɛba mo ɛkyerɛ yɛ banbɔ yɛdie sɛ ɔpɛ banbɔ yɛdie deɛ a ɛna diifo a ɔyɛ sunsun nipa ɔka kyerɛ sɛ ɛkyerɛ bɛ twe ɛwɔ yɛ so amekropɔ ɛyɛ Emmanuel Prayers and Deliverance Ministry ɛwɔ ɛso amekropɔ ɔmɔde aso bɛhyia no hɔ na ɛkyerɛ ɛbɛyɛ dwe ɛwɔ hɔ ɔsɛ yɛdie na banbɔ na ɛkyerɛ ɛyɛ abɔfoɔ no ɛbɛsan de ama yɛ nipa biara sɛ bi wɔ ɔman mu ase ɛkyikyi ɛne bɛnkyɛyɛ ɛna wɔ ɔmɔde aso bɛhyia no ɛyɛ kyerɛ ɔsɛ ampayɛ bi dwa by 10 o'clock no ɔwɔ hɔ mɛbɔfoɔ no asane menka wɔ hintasɛm na yɛdie ne banbɔ no de ma wo na mmom sɛ wowɔ haw bi a bɔfoɔ no bɛka akyerɛ wo ɛyɛ hɔ no yɛmɛgyina bɛka sɛ mepakyɛw na meyare yɛ dabi yɛnyɛ cancer nsɛm wɔ hɔ bɔmmɔden asɛ wobɛkɔ ɔhaw bi a wɔ biara no pin papa na
na bɔfo no mo a wate ne wiase no sɛ nka enye din a nka abrabɔ wi no nka nyina ni na mu anka ne nka ni na manfie agudie ni bi adi akora ye kɔ afutuo bɛ na de ma ahwefo obi ama no ho ban obi ama no ho ban obi ahwe ne ho yi de metima kan pressure ɛyɛ adoneja nsa ne nsa adoneja ahwe mo so nka mo bɔ ade ne ntetum na mo si bless meda ase aha na de dwumadi ani besie media ne kofia subonte obetima frame eskuto yi pebre ɛkyena hyɛmia say from 7 to 8 pm da na de dwuma ka kyerɛ sɛ from Monday to Friday ɛna wiase ɛna okɔ dwumadi de bro dwumadi obenya no yɛ subonte TV o YouTube saa so obenya no Sober TV obenya yɛ ho KUMAWOOD TV o Facebook o nyinaa no so no so onye bia nhwɛ so ɔbɔ onwa amaneɛ obenya saa dwumadi ahwɛ na ɛkyena ampaye bedwa wɔ so akropɔ abɔfo bɛsa no hɔ yɛ die ni banbɔ sam akwa protection ebi beba samna no o ene de bi mbasa but ya ka de ho ntia be obeche echina yo samna bi wo ho ye beche wo beka be pe enipa 50 ambobobowura no akwa fa samna nche obufiri metuaka mate enipa 50 abokwa no be de samna no me metuaka free enipa 50 mbe kabo ma mobokọ aya asodem wo free bomodi ansa obehia no wo ho number is 0548 719269 0548 719269 eye difo eye sunsum nipa a ono da eye Ebenezer Emmanuel Prayers and Deliverance Ministry and o swami kropo na ga to kaso fu Ebenezer so sunsum ni ma rough be papa ono de baby will be a radi shan on yan kesi na mo mo no aduane ho mo no aduane once in a while blue moon this above one ka na mo de sunsun nyuma nkwa na mo yere ho ya wurade yesu bla be hwanya ma ye asa ye de e bie kwan yo abusua ye die kwan e bie ho bo mo de ansa ososo boboko na ya boa number na good screen so obetimi afa screen number no e de ho no free 0548719269 how did you make it busy? Echina ibesa shia mamumu ne hwe adehye peace bye bye be da so much bread na matena se na mo hwe me KUMAWOOD TV be di dwumadi e bero oto ne din Ewiase na okwa abusua so jutum se